na ye be senemo edi ama se kasebo de di mo akotene ye nwumre wo beti bi ene se yewura napo edi atodwa se brebre wo mo ba aban mu a de friend say small scale mining no wo be boa ahye wo mo den pa wo kan sansemi ewo atoye atifi bra wo mo den to abono enam na awrahosem bi asio ene se ma mi akua donko ati na nanom wo nse adui ukọ wabinsuo mu a nipa akwa kunum te sa apata edwade meka se nipa num won mati nananom wonse do ye bebo apini ne ahwe ade kropotia ede ba ye se ma me akua donko wu ho adwendwene ana se de nya na soafo ohwe nananom ahemfo nsam so de atodwa se entokwa ayekoso ewo bokone na afa no amanyofo hweye na womo amfa onya amanyosem adaji mahmud bawumia na ekasai wo se amfa na kire ne ntoaso na womo nwuma pa wono ayo no ene de nkunimdie ebebre wo mo afi aba ye kwa akoto no emu ene afoforo eka ho na anwumre yaboaboa no se no nsiabre mu kasebo ya yense ntwerofo anya daje san hum fifire wi achanchamre na wono maboa no amasamufo nso aso ne nyina mu na onua babia ntokwa wo bia no mizo fruit drink no ene 5G mixer ya na ade ama wo mo ebasa asondwe abua wombe no ma no pa anwumre wo mo kan ye ho na ye som wo broni se travel and see akwantu de ye se wo kwa akosua de wo konsirahwe ana akopa adwuma yo no eno ane se one express group for enantie ni nyina kanfu ano Guangzhou China Imupro service for se de wo kọ na ye de wo kọ a entrepreneur afọ eho na wo mo no anwuma kese pa ye de wo kọ amwa kwa akosua bi we na wotwe kokọ sikakuma bi nso na wotua wadidie ka babia abeda ka nyina eka ho bi anwumre wo mo kuta yemu na ni nyina nkanfu ano nyame se wo de kapre ne takui so no hwe a obebi osoro mfense na nhira nsuo no wato bi agu so na no na Sompa kunafo achede no Terawan media se fa de beka ho na entimi enurubunu mu se de be na kunafo bi di ama so nyanka so eba ne sa na wo mo me a nhira no eye wo de anwumre oba pa kusu so mo na echinchima fidie no ne funuma ama duru wo nchen wa chirichiri ene abenche mu ewia se wote yanka TV no so Facebook TikTok any baby na ade na ase no ama ya Grace Ira Santie Boa Benedict wono na asa nsem ye japia pam dada ene medin en 10 yemfiri nsem nase na ye sha ase de a onua ene se ma me akua donko afiri mu na ye te eho ni suo no mede okọ awrahosem a asie ene bra nkwanhia bi akwa akosie ni nyina eye wabinsuo mu nipa be se num de abusua baako ya ahoho bi eka wo mo ho saafo ni nyina ati nananom wanse do na ma yanko yewura enketia ho wono ene ye nadmo panimpa wo mo nso na ye nhwehwemu ena wo mo hunu de ekoi miwura anwumre Sompa no nsia kase eboni wote yanka majoe ya nua minia na o wabinsuo se de na asie ntia wa mene ka te sese bio bonsu wo mene yonan Jamitie mu atiefonia na ene anope yesode ya yanti asemde eye ka anopa ka ba kwa betonsu ewo atumanwa Pejano district kura ile Kropon eko daba former president Krum mfimfiri honom na ensuo ne da ka no ebetoye na dia mpoti ne si ya etimi beteto nsumu sa na driver ada ana se ofiri ne kwan mu wada Roma according to eyewitness ya ye ne omu di nkomo na omu chese oba na etuka no na ye anwaka bi na eneni bonsa ho na ohia obro honso no ema mehwa ne yemu se no nti ohia nko ma ne kwan ana ka no esrepo ya nyame anya na duma ekoto nsuo ni nti ya nadmo ye du ho no na se ye fire service enu fire service ene ye nua police for gwakwa police for na ye no mu nyina eka ye ho bom na ye hwe kwan a ye befa so a ibetimi ayi wo mo ye tama fire service ebain efre nananom modern Roma enenso ye edabrada ye nko ensuo num na ye eyese ye ma nananom egu nsa ansa na yetimi
atonsuonim ayi womo enti ye sama me we nyina nsa ne yetimi tonsuonim ahwe ama fire service ede omo ahoma aso amia pega kano esenken edo ne nsuonim a ugina wa uhu se ka bia esiwo enti fire service na ye omo tonsuonim ema omo tonsuonim no ede ahoma koso mu ma ye twen eba asoro ansana ye hu se nipa 4 ewom entire 5 no room but ketua wom ne de hu no but jetina nipa 4 no eyi wom no ne de wom call ekropon ene da ban hospital but na me anya o madoma ma omo hwe omo nkwa ba ko ne de up to now yenya ehu no ketewa pa no na enkra na kire se na sukufo wom na nipa numi no sabio wo mo ntenteni mu be sen de wanyini wo be sen na de osuanso wadi mfie be ahe pepacho de wanyini ewom ewo 41 years ana de osuanso wom ewo 5 years enti eye abusia niensa maame no ene ne mamienu eye the same abusia ana other ones no so a ofa mo no so no eye left ana ode maamo ba ko so trade wo kropon Roman Catholic school and also work upon ana bema no so wom no so ye rumba no so ko na juma ana or fan left ya o ma ko nya sa enkwahie na me pa cho e ba ni sei no mo hu wo mabusuafo na won mo nso mwase wo mo sen ada Roma ye rase wo mutu hospital ye ne police for no ye hwete abusuafo ni nyina aba honom ansana ye move omo confirm ye move omo de omo akọ mortuary ewo tabre. Oh okay. Ya kane no anka be kase ye kopapa mu no ne ya hwe ade cropoti ekun no ase wo moto nso mu nti de ya mpapa wo ho wataruma eno ne de ye de ni blue no omo ka se enfo omo nto na omo mehwe de omo betini aya afa ho nti no de ya nsada anka ho asem ho no na nkomo yi a woni ye die ensem ahodo apia bonten no hwan na ka kire mo hunu se ba konde ayira mo hunu keto wo mu no hwan na bobo sa ama ne nyina ana posifo wadaruma ebuchiafo na ma yete enho enkomo se akawe ye ne edidide ho nkomo nti enkomo na yedi ye no na me hunu se ense aka akra ba ko a omo ehu no ase bishe school atare na wapon school ana ase na fit na we de wadaroma ma me ni ko si the man was school ano papa no ana ema da oyede eto abusiafo no na mo hu driver no pepato ma me na na driver ne de nya hu no anwaka na wo anwaka no driver ne de ye hu se anwaka ana se anwaka bi na to mo anu mo wa akire no ene hu se bi se that ye hu se anwaka ana se anwaka bi adaroma egenketi anwumre ye de wasepa ne amane ade aboyen na menim se da chen ne akire be san ba wo nchen bio na ye de komo a ewo akire adwuma nwa bi agya atifi abato mpesua na wasante mantem ha ya nadimo penimpa wo ho yewura kwabenanketi agency na hu se yakọ ne nchen ekokodi nkomo awere hosem a babasia asoda fa ne made wo mo kusuku na ebi nso kura je left aka ho wonu mu nyina koti nananom won se do ewo wabinsuo mu a enebene nso amamre ne amane a kire se yenkomo abusua no enhyeden na wonu ma aka kire nyina nso ema wo mo yaw enko awere hosemi ye gina no atifi na fe yewuram ewo de ekoso ewo boko ene na afa yewura Stephen Asamoah Boaten wone so afọ ohwe na ma hemfo nsem so na wode nsem bi atodwa enedadue ya sa de ekoso ewo boko sesei wo mo de ohye na atoso amasra adom no na posifo agi baabia fa wo mo da nonsia nwumre na wo mo asora nopa nonsia wo ne ochikosua na dwokura wokosua kadamu na eho ade no yewura di atodwa echese enkomo binum ekokoso wo nchenchen no kama yese ebinun de ya amanyosem na me ma aban ba awere hosemu da etuo betwa eho bedwo na eho ade na yentie nsem a
wɔde tu dwa ne warning 1 2 3 a wɔde ama amanyɔfoɔ. I will employ all sides to stop the conspiracy theories going round, the blame games, and keep calm to allow government to deal with the security and the chieftaincy issues thereof. No one should play politics with this sensitive matter. I will continue to engage my colleagues in the political arena from all sides to work with government to resolve the current problems and to work towards lasting peace in the area. I strongly call on the traditional leaders too, from both sides, to refrain from any acts that would escalate the situation. I wish to call on all sides to lay down their arms and cease firing at each other. In this regard, I wish to reiterate our press release yesterday, and I quote, "Government is committed to taking all necessary measures to ensure the safety and security of the people of Boku and its environs." Yewura Stephen Asamoah Boateng Asabi no wona yeso afọ hwe nananam ahemfo nsem so e na ode kokobo e ma amanyofo se eduru sabire ye ani bira bapa nti ma obi amfa nya amanyosem afi wonu me wo ho nso no wo ma etuo nkokyere ba bi etuo ntwere na asundwe abua wo mo enoma no na mifiri ho no ene mekọ mampani dada John Dramani Mahama na boboa no wono ne kura franka wo him e wo kyiniye edimu e de pre mampani aguafi na wodi atodwo ekyese kane ya na woye mampani no Yewura Alhaji Mahmoud Bawumia ebebisa ne vice president Yewura Misa atanyame mfa ne kransie ye ensembe so hadu oso ne akire se wo meyi ano na won de wo misa kese wo bisa num pe 5 question se Alhaji Mahmoud Bawumia wo meyi ano na nsema wo busa no no wo busa se bra wo mbefa akonwa okaso wo bechi dollar atum eye den na dollar na pie na sesei waduru dunson abra okita dollar baako wo busa se de kura na awe economy no ama economy saa ene ensam no de enwuma eda etini wura no. Questions to my vice president Emisata. He should go and answer the 170 questions himself. Indeed, he shouldn't answer 170 questions. He should answer only 3 questions. 3. Why is the exchange rate 17 cedis to the dollar? Question 1. Exam, he should come and write. Ezu, why has Ghana's debt risen from 120 billion to 767 billion in 8 years? Question 2, he should come and answer. Question 3, why is inflation where it is? Why did it rise to 54% under your administration for 8 years? And then let me add 2 more. Question 4, why did you borrow 42 billion cedis from the Bank of Ghana? Why did you borrow 42 billion cedis from the Bank of Ghana? He should come and answer those questions. We don't need 170 questions. 170, if he wants, he can answer them himself. Eno ene ensamwa mampani dada John Dramani Mahama wadi bisa Alhaji Mahmoud Bawumia se ensembe so hadu oso a obisa na badi akire bire bi atwamu no wande me ensape ne wobusa enti wonyi sansem ya no na se wobeyi ano ana wonyi ano no asem Alhaji Mahmoud Bawumia nso de aba betudwa ne se bio wande won ka ne kese na se de mpanimfo ka se bi de wonu mu a na atom bi ya ebene no adwuma pa wono mayo se so na aban no eno a na bebo kwan ato wo manim amankunimdie aye wono mo dia mehu ewo Ghana nyina me kono eso kire se insha Allah MPP will win the 2024 elections on December 7th. The Entina MPP ye bedi nkunim no efri ejuma ye enye sa ye ba ye che Ghana for
say yeba ye the free senior high school education ebabaga ye ka ye no omampenyi dada kantre say ye dada Ghana for ye 419 embassy is not possible and I can say it is possible nyamiya duma ena mesume betna koniana so a medi meni ehwe edwadifo sana meka say Bahumia means business. Bahumia means business. Enti ekwadifo midi ihye bebre eba de tikai munyine nim say tax system no me besano yene GRA for wei enkoma wodi yi ablekuma saato wokodwom ho odododiodio wokodwom na wone wo mo ekobo sa nkomo no a wode nsemi atudwa na sabre kro na bedi akira na ne pamutue ni yura mati opoku prempe na ponso enam atoye tifi ene na afa ene wananti mu pa ne muslimifo akristofo asafo mpanimfo ni nyina hyiahia saira no hode wokasa pa ene wode tudwa chese wo ho sempotem ho no eba small scale mining na agudie wo ho fa no so de wo ho agim ene ebinom nso da na gadamse na se wono ba banwa so na wo betena konwa Ghana de yesu a se tie bia wo de hyehyɛ pa beto ho ama wono mu a eye small scale mining de famra kwan so no akade a wono behia ne mre se wono mu di so nyina no won be ma ayefo ama wono President, to be a calm here to your sisters. If you are the president, the other ones will come on. Eno yebra woko atoye tifi ene bia east ho ne west nyina wono nante ho eno ena ate se wode nsemi atudwa ebia wo yetututututu ewo nsuom wo se wonne krata boaboa ho to aba no maso na so no ba wonsa be krata ya adwuma emra kwan so ententem yenko ayra hosema enano pei yete na amagana nyina briti aboyen sabre yi a ye boaboye ho akwakoto aba na de nanim eda abato krata so bie wafiri mu yaya ma miakua donko anopa ne awianum no wote se ye bopini empanimfo titru enabusuafo ene wo mu di nkomo ma won kyerɛkyerɛ de ekoso no wo ma hobo a wonom awyo na adwuretia abusua wo ho ne kuroma ne nyina wo mo nso de wo mo ya akonsem ama na wo mo kyerɛ adwuma pa maami wawyo na ne nyina echi no se de wosi asom Ghana nti anka behia pa se ye besoa ne dese ewa apakan mu ama mansan nyina ehunu na fe baabi empanimfo wu a ye kora wo mo no kora anka ye bekora ma miakua donko ewo ho na ansa na no na busua no ekasai ekire adwuma maami wodi fire busuam wawyo ede apia bonten de meka fa ho ye obi abai se me ma me pa nkasa no de eya me ya wo wa me ma me se me ma me ni pe de wo also se ne no kula kan no bi aka na se na
The Copa said, or some of the eno ye na busua no na ate se wo mo kan de enu awo ene baabia wapem ede aduru na wie kurom ma no baabia na ofi na wote wo mo nso kan de wo mo hunu fa ma me akua donko ho Madam Oyeni Fabia Obren who has some will be biara on how say I'm a flat and I say Mamma and I am a teacher, Miss One, I am the teacher, say, Mamma, what about my Ghana? About my Ghana, let's see. It's a play at some not to say, I have a and also abusua wono mo wo kronum a wo mo hunu de ma me akua donko ye na wie na nso ho abusan pani na ya poku wono nso de ne de to so ebo ma me akua donko history de meka fa ho ye obi abai se me ma me pa nkasa no de eya me ya wa bra mantini wu mantini ya de antini hwi na de mti ya ne se ni wu na mate ya bo ya papa ya sisi ko obe ma o man yina ni ma peja ya obi o ngo school so no ni dia okomu no ma abusua yesu ni ma peja akoyenim kai bo ebi na abusua ewa bietia ha yesu tia na yentia ti kwa yeni ata ko wa pa se mami onko di woni pa mo na mi fi se yefe oni ya santo ana pepe se on ya santo so on ni oba wetimi akun na go pro o man Ghana ka de be ka no ene se sia no na ye ka ne se nko be yo mampani kase abusua mu awra hosem ma me anwu a nko ote ho ho nsem ibi na abusua no kan na ya poku wona ya abusua pani no wo chese wo mde ne mo senka se tie bia afia bato no kura se enu anwu anko na bedi nkunim abaye mampani eno so ho nsem eno no afi ma yamra tafo pankro no mra se badwani owo ho eye honorable Eko Vincent Asefua wo lawyer wa ben wo mrem ti wo in-law na wono na ekasa se drip project na baaye no enye se ye bebo obi ansuo na mom afidi aweabo ene anwaka akese no de edwi kwan ne etufom tu na se nyina baaye no se enye contract ne ye de ama baabi kura ba beboa pa ma baabi a wo munyanya contract no wo makwan atimi afa so asiesie ansana contract kura atimi abam na wo kyerɛkyerɛ de ntia wo kasa ne mfaso a wo drip yi so Excellency Nana Danko Kufuor is attempt to me between a point to point the night with the better and sign a ministry of rules actually our ones you said in answer machine see back what temperature Sompa by the Ministry of Local Government come go to lunches committee but of course now constituency no say about Nigeria back when you some nominal can say the president and my Sika Abba assembly assembly Sika 500,000 Sika 5 lawyer Vincent Eko Asefua ya wono na yetafo pankro no mra hye badwani na hu se wono mumfidie yede enhoma atwa ho abarikedi a na apaso ka fefe ekita wo mo kwa kotwam no na wo kire adwuma eba beye de aboa wono me wo tafo pankro no ene na afa ama wono nso anya akwampa so afa afi mamfa nko atoyema ntammu na salama kure wo ho na mabunu bebro be sa hasa wo makwa kobodo mpemo e wo baabi a se
bopem bi ewo ho si ho ko wom wo mo kwa kotu na se na mukuta krata o mo se da bi na mom wono ma na contract ne hye wo mo nsa edwuma e ba beji ye se wo ba betu ro kuma ne mfo ekwa wie se da o mo se hye bo so wo be boa ma mabu na wo ho anya edwuma ni bia yo na wo mo san siesie kuro no enye no na wo mayo nti wo mo hu se wo mo mfusa asen so na ya gini nyina de aboso nti ba bia na nkaka ne wo mo dodidie ene wo mo akwakoye ka ho wo mo ade wo mo pem ekwa kotu na de nti a wo mo de sa ni bere ekọ no se ya ho kire ana wo hia buburo ana de ntira no emabunu na ekire wa konsem Ghana payfo Mama Angela oni team general manager any social responsibility manager department yes so pa so ba bia woni na nakwamna bentum baaye a mo bedi marketing maaye say ye baba abaya adwuma 100 acres no ye hu so mo de machine be sia ye so ye baba ye adwuma wa ha ekromai no ina ya boto boy ina ye ina ya ba ina ya ba ye sa adwuma no nti ye ba sere say o mo hwe na so medwembra because ye ba na ye basa basa na ye de baaye ye ba ni peace nti security manager ene ne nkofo ba ha ye ne obia ntachi obia ya hwe aka yansasem sabi akire omo say already Mama Angela ene GM atuna na kwam na bentum ade aba bedi market ya ba ne say na omo de omo fidie begu aso mo ye adwuma so wo ye omo age so mbesa ke ya ene ye so ye beka chom say ye mini ni aba nti nya de ye beko ya boya ho pa ene ji say so okay so mbure ho so de ene omo ku ye mu ya because nya de ye ko bia so omo ku ye mu ya de ne uzam pa so mpe say omo tu kroma no free Ghana na afi say ko du ani yakọ isan ni yakọ ni ehu because this is any baby akọ ya nko baby abi because mo kwa hye manche baby na won timi nkotu na nkotu ya 3000 na 5000 believe this can no nti ha de ye pre because we yan sensuo en say eduma say baba ye na mrada ho na say nana afre omo awo say duma we hu omo ama na na tumpemfo omo kokantam eto asase ne so company ni mu ade nti omo afi Adamus eba ne say Adamus focus on mom pene eme ye dwuma wa ha no a se ne emrant ngene kan no ye be gina ha no ye nim enkeka mo ga se mo hwe se mo Adamus fo mo baaye nana etie ne chachawo abesake boys no so mun jai galam say ampa kom da bi so no ye galam say ye jai yen so ema mo ga se mo ba besusu ha de amaye mun wie ya masa so the drill machine abesisu bi o anya bi abo akuro no na ye de be ma all of a sudden you aso mo be dwada that means omo no man dey say omo dey have it you have to use force because I'm working on use no omo dey here adwuma na ye so ye me ka the last time a money company we omo use settle no e bia omo ato dustbin people dey see kromu omo fast she ma ho even just assembly dustbin akase kwa omo ye say anka ye tutu ngwa gu kwa assembly na best say say mass for na best say omo san so best sako enenti emabunu na wate se wono mo kasa woni brabre se de Adamus mining ka se obeboa wo mo na so wieye wode ahwease aye nna na ogu so eteretere na kwaban mu won de ne de obedi nko a ene hia no no enna ama wo makwa akwabodo mpem wo pem no ho se wo mo nso ebepebi de akwakoma abusuanya enkamfena bi adi awraho sem bi asi ewotikurum na ne nyina ne se ye nua kwamboadu anase boadu se de ne bae ono no yese jama hwa we depoti wotu kwan ne yabo no ama naba enti oba se ho awerho ne ho adwendwene o wasa ne ho se franka ewodua bi so na make say no ye nua ajabo ama ono Aben FM adwoso afa ho ene wo ensem no won ne nani di akire wo mo nso ne kokopie so ajabo ama ma adwo mejuso miwa na de ya tetie nokora bi wo mu sa de ne ba poten se makwa kopie so a wadauma me fasa akonya so na menchi Sompa etifo enyina wadauma etisa se de munya ne tie no any videos no se de twagu no enu ada ebo be donko wiane mu ho enyanya ne tie se abranti bi ase ne ho akonfo ewuti klum ben edwoso anase wodwoso mpatemu ampa ye bwana edi akiri ekohwe ye ko ene chese enokure se abranti a tabi efre no eye dipoti anase ne di ane maame ne papa de wo no ye kwabena boadu sabi de yenui wade ne kra efi ne nsem a wa hye ne ho akonfo na yidi akiri na yititi mu ne abusua ne nipa ne bi omo ben ne di nkomo no omo chimi se enu ada no ade be chiama atorenti mu esie no yenua no kekan
de kyerɛ amanfoɔ ma ne maame koraa ka sɛ ampa ɔka bi kyerɛ no na ɔno de wamfa anyɛ asɛm sɛ ɔno de wiase afono no na ɔbɛgye ne kaa firi ne nsɛm ɛna sɛ ɔbɛku ne ho ɛma ɛno adankrasɛm no siiɛ no yɛne ne nua ketewa baako di nkɔmmɔ a ɔnkyerɛ sɛ ampa ɛno akora no ne berɛ a panyin no bɛbisa no sɛ ɔwɔ DDP wɔ hɔ a nka ɔmfa ɛma no na nka ɔmfa nyɛ n'adeɛ ɛna ne nua ketewa yɛn sɛ DDP deɛ wɔnni bi ɛna ɔkɔɔɛ nti na ɔkeka sɛ ewiase nyɛ ne de ewiase nyɛ ne de ɔbɛgye ne kra afiri ne nsɛm na awofoɔ no ne nnipa no bi hu ne sɛ dipoti deɛ ne nsɛm no sɛ bi ɔyɛ nnipa bi a kakra wɔ n'ani so ɛna afei nso mmerante wɔ agye nso onimyɛ ɛne nsa no onimnom nti no na amanfoɔ mfa n'asɛm no ɛnyɛ asɛm ɛne sɛ ampa ne nua ne ampa adeɛ kyen a ɛkɔtoo sɛ dipoti saa bere deɛ ampa ɔso ewiase nyɛ ne de saa bere deɛ atoa ne nananom wɔ nseɛ do a wasɛn ne ho akɔmfo fada wɔ Ajabo ama wiase ne de ebi kura ka sɛ de nti nyame nto ne nkwam na wohwɛ dipoti no bona wɔkɔ aburokyire ne yabɔ naba ana sɛ ne yere na agya no de mpɔten ne ha ne nti a wɔgye ne kra firi ne nsɛm sa adawoma edin dipoti no nyɛ sɛ ebi a reporter na sɛ obi a wɔtu kwan ne yabɔ no adawoma mimi nyini a mbɛto no de me wo sha minten bebree ebeto no de din a me di numu a ne dipoti na ne mu onye obi a wɔtu kwan akɔ baabi ne aka sɛ yabɔ na ba na ho awerɛfo nti edin a yɛde frɛ no yɛde frɛ ne obati krom di a wobɔ kwabena bo adu ne kora nya ade sɛ obi hu ne na mmom wobɔ dipoti a sɛ bi akora ketewa kora bɛkyerɛw abrante ntu kwan mfihyia no bɛ aduonu mmiɛnsa ntɛm hɔ ɛna ɔwɔ onye obi a bɛka sɛ bi a ɔwɔ mpena bi anaasɛ aware wɔnwoe oni mpena koraa so na no wɔyɛ de adwuma ɛsan sɛ wohwɛ bɛma bati ne nanantu a wɔnyɛ bɛma kuma ana no wɔne adwuma yɔ ɛnyɛ sɛ okan ɛne abrante deɛ wabɔ papapa wabɔ asipa ne mu odie na abrante ne obi a ɔkɔ school deɛ bɛka sɛ ɛdɛm school dɛm kwa wansi bi da na sɛ bi ɛsɛ na odidi ne ntini mu ɛsan sɛ wabɔ ne nti adwuma biaa a ɔde bɛma dipoti ɔbɛyɛ sɛ mesi ɛdeɛ kyɛ sɛ oni nsane adwuma sɛ bi ansane adwuma wei ɛna wɔsua ne mu mesan sɛ na hoɔden ne ne mu duro no na sɛ de ɔsitie no nti no adwuma bi a ɔde bɛma ne biaa n'ani ha adwuma ɔbɛyɛ nti ɔyɛ aberante bi a ɔpɛ adwuma na mmom n'ani so na ɛhyɛ kakra bi ɛne sɛ saa bere deɛ ɔkeka ya ampa akɔhyɛ ne ho akɔmfo na ebinom nso bisa anaasɛ ebinom nso ka sɛ wohwɛ edua no sɛ ne kɛseɛ no ɛne baabi a ɔkɔyɛ adeɛ no a na ɛtwetwe amanfoɔ binom nso aso sɛ ebitumi aba sɛ ebia na nipa bɔnfoɔ bi ɛna ɛku no na ɔmo akɔyɛ ne saa nti no ɛno ada no yɛma ɛdwo so apolisifoɔ ɛte a ɔmo bɛfa mu no ɛde kopie mu wɔ ɛdwo so ayaresabea aban ayaresabea saa bere deɛ ɔmo ɛyɛ nhwehwɛmu sɛ ɔmo hu deɛ ɛma eku enua pɔte sɛ obi anaasɛ ɔno a sɛ ɔka no anampa wagye ne kra fi ne nsɛm a ɛfi sɛ mmepa mu no deɛ apolisifoɔ no bɛti baabi a no yɛgya o ansa na ebegya wo na mu amu akɔ no yɛhwɛ mfoni a yɛhu wɔ yɛn ani so yi a asɛ wɔhyɛ mpaboa na mode mɔni hwɛ dua no ho no fo na ɔforo yɛ ana wɔgyina bibi so san sɛ dua no nyɛ dua kuma sɛ dumo sɛ funtumo sɛ wawo sɛ kyɛnkyɛn dua bɛnya ɛno na ama no twetwe yɛn nyinaa yɛaso ɛsiane sɛ edua no so a kyerɛ sɛ wo nsa koraa bɛyɛ den sɛ wo nsa bɛtumi ahyia no aforo mpaboa a ne hyɛ no yɛkyɛre wate nyinaa hyehyɛ no a kyerɛ sɛ ama no ampere sɛ bi anka obi a wahyɛ no wakɔmfo de nka wobɛpere kakra ɛne na ama no twetwe amanfoɔ aso sɛ wedeɛ bi ana biribi wɔ mu nnipa bi na bi a ɛdi ne dɛm akɔhyɛ hɔnom biribi a ɛte saa enti no yɛde ani ɛredi akyire sɛdeɛ ɛbɛyɛ a deɛ apolisifoɔ ɛbɛka biara no ɛbɛtumi ama ɛyɛ atiifoɔ nso aso ate nnipa bi a wɔnyɛ basabasa koraa agyabo amai akɔmfo hyɛ wuo deɛ sɛ tie bia wobɛhu sɛ nnipa no ne ɛtɛkyerɛ maatwe na wagya ne nan koraa gu no ho na wohwɛ a ne ho atiti yɛ kyerɛ sɛ wɔpere ansa na wɔwuo yo meda ase sɛdeɛ wokaeɛ ne nyinaa nka pɛpɛɛpɛ ka wobɛhu sɛ bi a ne kɛkyerɛma bi atwe anaasɛ wapere ama ne ho atwitwi yɛhu sɛ ne kɛkyerɛma anaasɛ wapere na mmom medeɛ mede m'ani kɔɔtu awusiɛ kɔhui sɛbi na agyanan deɛ ne wagya bi agu ne ho ɛne na ma amanfoɔ nso hu ne sɛ ebi a ɛneɛ na bɛtumi aba sɛ ɔno a
ɛna akɔhyɛ ne wa confusion sɛ yɛkɔɔ deɛ na wɔgya ne nan agu ne ho a ɛnyɛ nyɛ asɛm ketewa koraa. Na ahoma a wɔde sɛ ne ho no ɛyɛ ntampe homa no bi anaa amanfo homa na asɛ sapɔ. Adawoma aberanteɛ no wotumi sɛ adeɛ no ɔprane sɛ ɔbɛyɛ ɛsiane sɛ ne da n'ano no nti ɛyɛ ahoma a Adawoma wohwɛ ahoma no yɛ a yɛde twe ɛyɛ kaa no bi no ne dadeɛ no koraa asɔ so a wɔde sɔ kaa mu ɛne asɛpɛtoo sɛ yɛ anwea kaa sɛ yɛde ɛbɛtwe nti ahoma no a ɔyɛɛ no de ɛmu ɔden papapapapa akyerɛ sɛ ɛma ne kɔn no mu koraa gu pɛn prɛko pɛ a amanfoɔ koraa yusu sɛ ahoma no mu den koraa nti na ama no ntumi ampere ɛsiane sɛ ɛgu ne kɔn prɛko pɛ ɛna baabi a ɔsɛ akɔyɛɛ nso na ɛmu wa nti ogyaa ne ho no yɛ sɛ ahoma no gu ne kɔn prɛko pɛ a kyerɛ sɛ wɔntumi ampere saa na nnipa no bi ɛsusu no ebi nso hu no sɛ ebi anaa agya obi na ɛdi ne bɔne ɛde no akɔ akɔsɛn hɔ nti agya no nyinaa ma polisifoɔ de wɔmbɛka no na ɛma akyirifoɔ aso ate sompafoɔ mo agyabo ama nwumere yɛde wasepa akɔso afɔ wɔ ne di akyire na ne ebesi bia nsomfa nkameɛ ne atiefoɔ ɛno ɛyɛ agyabo ama Abena FM ɛne odi ne dwuma wei awerɛhosɛmi tikrom ɛne si ya bɛn adwe so ɛne naafa dipɔti ba mo wu afa no na mmom wɔno ana agye ne kra ɛde afiri ne nsa posifoɔ gu so yɛ nhwehwɛmu ne ɛbɛtɔ dwa biara no yɛbɛma abusua so ate na wei sɛ nkɛkɔ yɛ yie no wɔwɔ yere ɛwɔ mma nka asɛm na aba fie na nso ne nyinaa akyi no wasan akɔ agya abusua ne sɛ ho nti adekyeɛ sompa akyɛdeɛ no fa ho gye mu wate kakra bi ɛwɔ ho wo nso de so mu a ɛyɛ yie na meka kyerɛ sɛ momudeɛ ɛnwe na adekyene ɛno nso kumaa bi nsa enti wo de fa 0598 559 802 0598 559 802 and 0241 990 edin ebeba ye Terra One Media and ase Blessed Foster ebia na wo mo anwa tina paanom ne bibia ensesa na yede che yeye eno nso obetimi de afro the sea house eno yem room hotel hwe ni mo peso ame kuma ase sompa no no ana ase night market ho sunwane sompa entesa Bono East na akonkransa Saradonko Plaza the commercial bank wase no ne soro pe okwa wono beje ama ayefe na wo modidi awi aguso no eyenhyira ene de mawo onua ye ka ne sei entokwa hodo a yekoso menteme ho ase ayi ase enuaboro nom ne ade nyina no ye etoda nsa wo mode kwa ase ka ho ne mo nsa odi mizo fruit drink ene 5G kwa wo mo bo nsa waye ewie nso a ne suo wo mo tema wa nkasa so kora wo tibi enti me kanfo de ama oba bia ebi wo ho 0246 270221 0246 270221 mizo fruit drink amango ankane abrobe na yede afrafra uhu eno nkwa na otimi nom na wayi amango sesere ede afirim unya wo ba bia wo mo na de mixer 5G aka ho no ende se woni oba no wo ho ka se nye de ehia ni pe kope 5G akira kwan na wo be boso aboso aye aduane a wo mo ho kakura ede asi wo ho akwanto de aye broni se travel and see ebia na onua wo pese okosua de wo kwa akohwehwe abrochire na waba abetena Ghana atoto niema yie ana se wo no pese okoye adwuma ho ene express group for nko wo mo de wo be contem asafo labor runabout ho a ena fe nkna kaneshi first light ho won se kan yen enkratasem bia asem ne ho no wo mo netimi yo 0552 827 787 0249 000 448 ya no wafre ho na one wo mo akasa onua yemfa koko enkwa abrochire nya de a yebema avisa kura ene nti entempetre heba center for wo mo treko capsules ne bi memene esisi yade aduro eyantima duro paa no koko na afifiri widie na ne wo moje mu a ebepre ne nyina afiri na de masa aduro we danso ne se enye de wonom wi ane wakada mu ne bia ba bia wotimi de kwa adwabo bia ase oba nwumra na wabeyi fie wo mu nyina ato agu Kolinak ho epidank Mr Heba ene ba bia eto nuro bia no ebi wo ho 0546 107 anwumre wo mu kutaye mu ene yede nsempa na somwo unya China abekọ won se wagye so se an wo mu na ebase yennoa adwuma pa wo mu nim noa ma etena se che entrepreneur no ano ne papa pa wo China enti yede wo kọ Gwanzu we no Imu Pro Service ene yede wo kọ wo se tua America dollar no choro 2499 kuma bi o enuru Ghana cedi ba bia na we ya American no na wotwe kokọ na mokwa kodie
babia wo kwa nante enwuma wura no ma no wo mbedi ahia ene nkomo papa a wo mo no bebo watwe bi agu pen drive so nyina no ebo a wutuani wadidika eka ho ensrahwe bi abekọ eno nso ka ho fre 0244 924 573 0503 719 515 na nyame de kyenya bosomi du ba ko ne de etoso nwotwe ne yetu etoamua de etoso adonu miensa ne de na kyese ye wie bibia nti ya na wahye no nso sa anwumrei wo mo ne ka ye ho a ye de nsempa no ema wo ma ye mpa mizo fruit drink bi nom na ye moabo ye ho nsamra ye ba de aka akire ye de beka ho 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a gi 21st clinic nkoa wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Brakasa ya duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hia yi pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bom dia afa abefo kwan so a ye dia ye brakasa powder siesi nipadua na aba akwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate dia ma ba ko freduane anopa ne anwumre anafa enkodate dia ma ba ko woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wadidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okechi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15 14 prekese powder aduane san yadru FD ahwehwe sankratu emu agiatum Hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku afeina bebeko menkrata krani eni me ma connection man for den kofo sika aduane ne wanya otedi musa no Oh Express Group adarumenti akwantu ayefo opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK and Germany say a tour na se visiting so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia and Germany mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi do wako Dubai, Qatar and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should mention Akwan Kumasi Asafo Labor Runabout Hwa Accra and so Omo Nation First Light Tema Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From Omo Ahumad for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck,
and chicken liver. For those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants, get Boris B's chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Anyo, said ya friend say ya nante fa montene so. Na ya trete ya pom. Afiwe Sompa FM 98.9. Sunyani sabakaya way. Na ya nante trete ya pom. Enti on the 9th of November, ye nyina ye hiem anopa no num ewo post office. Na ya nante afa tunyan amontene so. Ya be pie coronation park. Na eho ne yedura ye abiba up eni abiba down abekoso. Meche eya aerobics. Ye nyanim difo a o me kasa che wa pom din ho. Enti shade so say Danny dear, my pabua ready. Adi pound for, bank for, for, and a political parties in Sadano, Goloma Shifaya ready, Yama for Beba, a fete teneba jagum, the best DJs, Amamon pa, a peace walk. Guidance also said 90 away, they're trenching Yapom at Yako 7 December, Akotwaba, a Yasum Bianqua, a Boafoni 3A core capsules, Miso fruit juice, 5G drink, Frimp of Vibes Recording Studio, and a 21st clinic. Walk with Sompa, Nantibio, not Tinetine Wapom. Oh, darling, you are always on the Sompa TV, Emma Aketiapa. Yama yahwefo ni atiefo nyina kwa aba edeba Sompa television no nsiabre mu kase eboso yanto aso na ensem no yemfa Emma mo medo kwa wanchi bono mantan mu na wanchi afa ho no obi a wagina se yanto aba mfama no won komra hye badwafie ewo sunu din mu yewura boafo kodwo frimpon na wayiyi suku ahodo bi mekire basic schools no bi de wo mo wi akwa kyero bi si no ene wode enkonwa de ebo ho ntai mako apem de akwa wo no se de be na asuafo no benya baabi atena asua de na wode mawieye no bra wodane ma mpanimfo a wono mo wo enwuma asua so ye ho anasa atena ye ho wo wie ya no wo be kye se de wo wie nyina ye se be na nkoda no betimi asi wo mo tirase asua de asua ne eni ho de na boa ma wo mo ne amanfofora wono mo nso etwero wa ye kesohwe na bi no etimi apima batire. Any episode from every time I come on, day, time to go by. No, meaning is a way to be also say if Saturday see when she have Rebecca say, nothing and check them. Into meaning is when she be out to school. Into time I told you say school should be overcrowded into them. We that a pronunciation. Now a pro assembly so I want this. And I decided to say, Sadia, you be a book of Ghana. You be there I pray. Now you both between a couple of charges. I engineered 1,000 and over 20 days. Eno ye wura boafo kwadwo frimpon wanchi afo ho na agina wo so no edimu se yento aba mfama no na wie na wura John Ayaba wono ene ye circuit supervisor ewo atenaya wono mwo mpotem ho a wo hwe nwumasua so wonyaje no wose papa ye adwuma a wahwe no ebeboa pa ma enkonwa ho ha wo mpotem ho no eso atimi ate na adesua pa nso akoso. On behalf of the Municipal Director of Education and on my own behalf, to say thank you, Honorable the donation that he has made, given to the state. In fact, it will go a long way to solve our perennial problem of furniture not Ewie no na Yewura Smith dua wono nso na yoyo no Methodist Basic School no woda no wono nso eda ase no wo che se adwuma we bantem a anka nye wo musu a wo musu nie teachers
awofo ene school na amemu ada yura nasi ese na ko insura mama nkonya sem ayade a ha yi o ha bibiri empempi no yo bi ba ensi ni na ensi o awofo ba pese o di na ba school o le bi ya o di ni ya o sa ka akonya o se le ni ma sa ayo nti o si ko le ko ko bi ni ho ma kata abayi se ebe bua additional lesson na eno ati mi esa to yensa access ankra woti nka ba ni bia se isiku e wa su ha ma ko se ehia nya esa wono na ye Methodist Basic School ewo yo ano wo mo headmaster e na ate se woda yewura boafo kwadwo frempon ase ene adwuma pa wahwo ma memfa wonko Ghana heya santimantemu na yewura ene na medu wura yewura Abubakar Sadiq babia na bato mpesua wo na wode atu edwa titiri bra wokọ konsia kurom ene afa ho na wo muguso ebonto oye chine yeba ene wo beche se wo moto aba edema no a wo mo asesa wo mo hawo wo ma benedi a wo mu die no ni nyina afiri ho enti wo monto aba machine ye na wo moto a se tie bia nkunimdie bo a wo mafa ne tetete no wo betimi ato konsia kurom yi na asem kakra America ne se abato a yeto di bia me ka chemu se sebe oto aba na uye mistake ezu oto aba na uye mistake ultimate sisaji semfie 9 emfie 9 na dru 2020 yeto aba ye beto aba no ye no MPP for sorry yes munya se ko group muntu aba mfa mo na omo ba ma mo nkane ya nyame adom moto abane ede ma ho yembi se won se 4 years no o matma so nkana na mama na dabio o ma so mama na dabio e kire enada ankofo ne ede ewum se o to obi na o dada afi bia o dada wa mesrawo se mrena dru se o so ede o se sam ko si Alhaji Abubakar Sadiq afano Southwest ya wo ma hinkuru ya mankraso konsia kurom ene wokọ ya wode sansemi etudwa na wonam bia nso no na manta no mpanimfo ewo chiniyedin mu na wo moka no ho yewura ba achemfo wona ye deputy regional secretary tretrofo ewo mantanyimu wodi akire bi koi ene wono nso di we eto aso minim 7 December se eto aba polling station ho no be hu nipa dodo se ya o polling station ho a mujina ho a mobile agent no ban amen na mo hwa aba na ebeto yes ne aka ni nyina awie enti me be se me be visit mo se me hu se nipa ya e polling station ho na hu se wo 3 polling stations yewura ba achemfo eye penimpa ba di akire e wo tworotworo afam wo mantanyimu ena wokọ ekokan wono ho bra wono bontoa enam ahafa no Southwest a okopiem e wo konsia kurom ene ma yenkwe na yekọ mfimfini mantamu nana baafo afuna wotodo edu wono esei wo masi no se edum hene e wo ebura afa ho ena nana so wonde na botae pa eda na koma so ye nani abere se wo betimi atu ase wantimi kura wo beso ano e ye mpere wanyensen ye wo empotem ho sabre no na nana ahwe ye wie ya na wo kasa e de akire ne manfo Info abra na ya baya ko se we bi do grey mu obi o tun bezi na de obi o di festival bia ya wa kan bi bra onam de fro is e bi to asenti a charisia activities dia o ko do aya ayi moto aya system na de man bia mo ko na wie wa sai na se da me yaman ko ni mu kana ma do yi sa to mo ye bebre nana baafo afuna wotosudu wono na wono masini se edum hene ewa abura na wote se wo kasa wo mfimfini mantamu ewie ya na agire krom wo hina wo ho nana agire ya wotodo enum wono nso be kasa na wo chese sabra wo mode nana asi agwasue no wo mfa ni die ema na hemfu nkuma atwa ne ho ahia na wo mo nso atimi aboa na pagya ne sekiniye ama na hini na atimi atimi Sompa ya tanachi okwa Nemu easy na amutara misi obuta o se sunu bia oni prefuna oni mona be share your makers what do we I don't be our progress
Você deve vai ter uma da China na que se ele one pop. Sabe na é da mo wa beti de se o bi kwa o to na nsana wo de ma o so che o do na so da bre o sana pe fun wo so zuwon ya moto woni ya wo do atre zuwon ma ko bia o ide wo ko Nana Ejiria wono na Ejiri kurom wo yo hene wo ho na Ejiri otoso enum na ate se wakasa edi twa atoyi sesei BC sohwe na wayekefo ejina ma ye tworoye no emuya na ba monten so na ebawie krata wayeke edi aba beto abonten de chene se wonuma wo make wo mo sohwe ni nyina no nipa be se empema hennan ahennan eduoso ene ekirede saafo ni nyina babia wo mo yiye se wo pese wo no kro no o wo mo nyinya nya kwan na kama na wo kan wo san kire se wo hwemu nso a nipa be se empema hennum ene ekire wo mo de qualify se wo benya suku akro ebinom so wo wi enchene botokora anya de a obetumi anya baabi na wodi ne tiri abo na emu no ene mpanimfo a wo mo aso ye ho e kire se de wo mo sia ye nhyehyɛ no wo kyesese sabre wunya hunu wo de aniwa ne sade esiti a ene eno ane se obewura mmea hodo a wono mo kire se wayiyi mmea bi asisi ho betumi akọ na woni mpanimfo akọ akodi nsa wo so wahwede oba no woyeye National Solution Center eno nat hall enkran adabraka wono mbeyi ho e de aka ho ente sanso de a ene no wakowiase nyina pakese no so www.csSPS.org na wakọ akọhwehwe ehunu se oba no wonya baabi anase wanya na ehwade na eba ne se ya ena Bojebo Ventures se wo frɛ se ka ho na bra na wonya hu adwuma mfama de ohia ne se wode wo index number beba no entubo se emmea bi betwetwetwe wo muti na wonom nso a kyerɛ nti wo fa 100 phone no wo so data asi so ente saa nso a wo connect wifi no na wo kɔ www.csSPS.org ente saa na akɔ nkran dabraka na atɔ ho na fe wakɔ akɔbusa mu yie na nkyeremu a wo ho no empanimfo adom ede amawo na ni nyina no Yera Raphael Gapson wono woye eba awofo ne akyekyeefo nkabomu kuo no a wono no ye pani a wotua wo ma no se twetwerofo ye boye hompem se ye ne papa bi di nkomo na nka wakyerɛkyerɛm te se Longmai dictionary ana Macmillan ama Ghana fo nyina ate won ho ase wo mahunu de ewo se wo moyo na awofo bi a wo mbosundje tiri na wo mu hu ba bi ede wo mo ma akoto se hwere wo senior high school ana se henfa no saafo yi won ho ahenha wo mo na fe de eda wo mo tiri mu a aye dududu a wo mo dwene ho no sa adadwene no nso atimi afiri wo mo so enti se wan kɔ na atɔ de a ene www.troniyo w ne yamiensa na de dot na simfimfini na watro CSSPS na chese computer selection placement asem no working.org na fe wakwa hwehwe wo hwehwe na hunu ba bi owo a ene ho so nsa abrobe won hunu nso antem na watu anamon abempanimfo na daachi eni akire no yabekɔso ane mpanimfo di nsa wo so mo ma kyerɛkyerɛ mu yie aba besi wo aboboa no ama won so wate wo ho ase ehunu niema hodo a ɛka ho na ebia yɛbobɔ obɔ ne sei no wo to ase ntini twetwen ɛyɛ ateka ma yɛm nhyehyɛw ko 21st clinic na wɔnom nhwɛwo ensiesie wo yie ma wo nu papa bi nom de aduro ne ɛyɛ highly efficacious na wo hontɔw sese Ghana ha de ba bia wo fa yɛayɛ sɛ mframa yɛwɔ hɔ amano ne nyinaa nso yɛkɔ 0540 311 311 0540 311 311 Kumasi Santiman Temu ahwe overseas manager Daniel ne domo ho obeto yen ye won kan do market ho ebia na tachiman ene GM bank dan dadanum saa na wonum e won kran sanso Victory bank ne hwe animu brekum ye wo Chris FM nchen ho na wo go so nso aye ne Success FM ene ben de bi su dwabo so